Mabepie mu Denyase eye kuro baako ya ewo bekwan pati mu no na akonwa yi na kuro yi eye omanhene akonwa ya sum kotokwa hene tete no bra na nanom ekokon no Denyase empanifo ya ekokon no boko abebe na okogina home no na ye denya dua no ase nti ese denya no ase hona na ogu ahome eno enenei omanhema foforo ya wayi no foforo kra na Anima entwikuna ma otosumi no ye pa ne hontoma adanadi edi no achekuro ni nyina enti no ene omanhene na nakosa yi agun otosumi nsanya ne maame ya obeyi no edi achekuro ni nyina enti sabre ya fe na ananom adru hanom a wonom obetena se na wahye dwedi no ase ama bebia tumi aye kama enti sabre de na nakosa yi ato ya oye Denyase manhene afei na ira so abedu hanom a obetena se na de wo honom no amamre na mane kwan relation na se ya obeyi no edi akere no tumi abeye ama no aye fete na de eye ne gisema tadwab na ode na Denyaseman ate enche bia ni hu ye Denyasemanhemaa twemu na du twimu aboni ai wo pe owo ne tuma enti no na chese when na sim papa edi efe na ase this happen na unum sentam sabi na bloody no asha se ko fopra ya na nakosa ya dom Denyase manhene afei na wabetena se Denyase unim se Denyase asabisi abaye bra akonye beto honom na educhu aboni entam ebo no na yetu na de so no na hu Denyase ye pe obe foforo na osi na nine eno copy mu sentam bi copy mu a eni social media no so de nyina ya so ye hunu bi two for chafo hene and sabe so e wa no dia oni na akosa ya do so e de no na ye ne be mo e so ko na efe e chen so efe pa busuana tumemufudi ni busuana no ena sabi wo munina so de anije na wo mo eji wo mo anu e wo hanom no enti na obepi mo hanom de a enye asanketo akra e feyi aye ni gisam e de ama wonom ani bibi na trafe na kosa ya Denyase manhene so atlase krowura atlase na atlase
Any at the four. Why? Can I know what you have Apostle Obia and Tennessee and my like is a baby. Guru and Ankasa. As I said, you made you know, Asha, MC, my club. It is a good so an American on the sir. We have the announcement being catching videos possible. One thing the BS season M1. It is a movie that they are which public cast and we need one actually officer view. Said the TV stations and the amount of the panel eventually I come. Baby, I will free out in the teaching the child. Therefore, Atanasi, rural Atanasi. Now, what Atanasi now make you know a chassis. Now, you are yet to be chassis of that. Yamfa and Paye, and share to make you a sea. 18, maybe I will be a young Casano, Kertun Safre, Reverend Pislakusu, Mika, Papa, and a day, open prayer, and pray. Obebumpire MPA to Medina na Obahema Obediade no Papa Reverend Bismarck Wusuno the one fase ene no Papa sesanete enti the one fase Obediade no Papa osofo panyini ono na MPA to Medina ano amaye ede mpaye ede yakọ otumfo yakopon ni Papa mo kwaba na we dey ehyasie na na matase na Medina koso di ebi jama ona mama Nananom Janom Abusia Yeshia the Christus say in the day what they are saying na yebe auto Anima Antwi Brahma Messer say and it be so like so Dana si Antwi and Yashase Ebo Empire Adena Coupon Trading Ponce say Oma Bibia Yasundimu na Anima Antwi Konama Toso Mienu and then the correlation and the outdooring to me a basso. I have so about on Pemper year and yes and to a cry. So it's me at Nasi. Young coupon my bank is here in a day the Jonas. So for a day, yet I was say, Sansa, what you want young or me podo yasa, see a deal. No fit to your chichi, consider chichi, you have me. When I want to be intimate, that will be our dear to me too. When I will see her, Mary, the vampires for a day, it may be shown, sir. Rade and Pie, sir. To me, a best story, my dear, so you can't share. Rade, ye didn't say, okay, home, the Abra, she. My agent crow, but I crow, and this what you crow or the crow. That you may be and your crabbish. And you want to Malacca. You also bomb pie or more. So the Bobby dress. You didn't say, well, we are no comfort. Or because so I shall wait you young. It's said the boss, some pie when you meet or back. They won't cook. Amen. Oh, amen. Papa, I was say, what the empire, Bokeh CC, Adum ye,
na wapija yako oduma hekwa nanim na wasrese osoro hene betum yi na watiwi mama yi sanse nanse ubetu wani na nchena insuo no esane but empire na koso de no gidie se otwedi ampo Nyankopon betum yi na wapoa na dwumedi no ya sha asie no ye de akọ ewi pa ye da papa asipa orofo ya tutu nsa afrechichi ni ntini nipa hodo afrechichi ni benchei ebai obi bebusa se dwumedi ni canopies ahodo e wa han de na eye me di sa akwanya yi so ewe kame Denyasemanhemaa echiame ana yes Denyasemanhemaa echiame a nana banahene no abema ya welcome address maybe anana wo bia no omomodin na ompinche me wa hase na oma yehunu oma yina yehunu tinti ayo ha na owie so a dwumedi ne se de atoaso no ye de atoaso pepepe e de amayi yo edikai ejina na akosan yado Denyasemanhemaa otoso miensa ejenedimu ede nentia ema adofo a ehye ha nyina ene nananam a ehye ha so enyina awiei se mohu se yabodwa fefe seya na enye bibia se emre kakra ya yen hu se Denyase etoye na akosa yadom utumfu adawroma ode akonya kase yi edema no ya akonya no obeti ye nfie mienu emu na wabula yi na Denyase akonya so nya akonya ketua wona ofia kontire epia akwem ade Denyasemanhemaa na yegina yehu se dabi se akonya kase sei ya Asante memu nyina wona pia kontire epia akwem no ko a etibwe mienu etu no ko ko se ensaba ya na Denyase dia ya beka tro se kontire ne akwem eti se ya akonya esombo na eso ewo Asante memu na ono ko betumi adi akonya na esese opene maame ede no eka no anti awiai se mu se edom nyina hia wa na akosa yadom atone safre edom furi achirichiri na nanum nyina se trofo nyina aba na ye bibia se ene oba beyi ono akasa de maame achire ama Denyasemanhemaa nyina se yaso se ya maame bia ese se yakwa chaya wode no ama ye prekope enuti ana ohu edoma ekwashi ase yadamase na dananano nso ase na mama ye wa kilo ye mama ya papa ayi ni swali ni ye tia ewie ye use tumpai ni ma efuwa na yada na chiami ase pa eyi ade a waka no mama ye hu se abafasam kakra ewo ho se de waka kire ye no se Denyasemanhemaa ni pia kontri ti Asante memu no se nanano dwumadi bia na ese fata se ye no ne kwaso nti enne se de akonya na to no na ye de ma nana no ma adi akire adasa ewiase ene oman ene bekwai ene enclips ni ya connect se we feel na oyi no eni iti yadana se oma paima sa dwumadi bia wasiesie madam patient okay iti maminya ma na edi amamre no ho mame na ochia me eni dwumadi so no kubi mame sisie na chia me me bacho be aduru de bi ja hye wonsa na amamre kwaso no de ese ne fata se kuma ye no na yasoti na yasonti na ye emwa dwumadi we o page no so kopa o ai jere na me se bi YouTube ne so be wo pa YouTube no hold me no starting for Facebook YouTube dey hold me edin mo se unya so e aron atomato yo awasi yero wase na me ehira me so be das Facebook no dey se ne edin kai family ibula atinasi na onya ka bi mu atia so se ne mawe wanya YouTube no you know say
stronger. Nana bi otro bi to Kabinyeska. Denyase ayefo so ewa ha. Esese ene echia yewura. Na yewano ammo kese asana echedi etoso bia. Yede atoaso. Kwentire wabesene akochia owura. Ebia na waba ha na onim Denyase nyina konti wabeti konti hene na samle okochia ni owura no. Akwa samle Denyase akwa mahene ono na samle okochia Denyase mahene kia no mawle abetire samle Denyase mawle bia na wonum no samle okochia ni owura Samle Denyase be mahene ana okochia ni owura Emponoa samle Denyase emponoa hene oko na okochia ni owura atutie samle Denyase sana enso ba besa okochia ni owura Denyase sana na echia no samle na dikulo no tiri jase se omra na omesina nai samle odene sa ekoto na akosa yado nsa yewu no tiago samle asampo esa se asampo nyina ye Denyase ti tu etia be ni kido omo so do omo safa akoto yewura nsa yewu na omo achia yewura samle oduha ono so obeko na akwa akochia na akosa yado Denyase mahene na akwa akochia na yanya akatoa so tepa yakasi yanya akatoa yaneli ya mame ko papa ko tepa kumeru pamai what they say esumunya yegina mame ko papa ko yefrumba samle ontimi ama ono so otu na sidem ono so kwa kochia mi apanyiri Anima mo bia samle Denyase achamehme ono na ekochia nikuna Asra aba panyine fo kontra aba panyine ho nyina mla na sompa aba panyine chame aba panyine ne aba panyine ho bia hima ho bia mumla na mbase machira yula Udio na bomwase achia yula bomwase Amahema Roma yesira no ameya hu no achia yula se wo yo Amahema na oko yula Edo State Amahema bia ko yula State wo yo Amahema no achia yula se wo yo ba pejina no bomwase Asante mamle etieno ana yeji super
ase achewura anya de na ya kasa de chere ina adi adabi yentimi yenu sa de hye mo de ka ba yi ne baaye takra be bo mu ase na oyire wo se na de hye no aba Denyasemanhemaa Antwi Yeah!
Radio station. But we are not be alive. I just sing it. I just sing it. And they play it for. I'm not talking about. Aha, and I have a chance. Ah, dear friend. I'm I just sing it. I'm one. And I will soon at your mind. Soon, you know, always here. I just sing it. I just say every year, I said it's a record. I just say at the end of the year, the part of the year. I mean, I'm saying the time and that's it. I can't put that in it just today. I keep it moving. Come on. And I say, and a Saturday, and I'm coming. I was last year. And I say, and I won't have so. I don't know.
nyinaa no sɛ mpanyinfoɔ sɛ yɛnya mo nyinaa mo wɔ ahemfie hɔ na ne mmaa mpanyinfoɔ nyinaa no mommra ahemfie hɔ na mokɔka ɔba ahema ho na mode ne nyinaa ɛbɔ mu ɛkra ɛma ne yɛ pɛpɛpɛpɛpɛ ɔdaroma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a na yɛbɛyɛ ama no ayɛ fɛ ne nyinaa ma ahema ɛne mmaa mpanyinfoɔ nyinaa ɔdaroma na sɛ bɛhu ne nyinaa yɛbɔ ɛnan yɛmfa ahemfie hɔ sisiɛ na yɛmfa ɛkɔ pɛnkyi na yɛmfa mmra yɛmfa ɔhema mmra ɛtwam ɛma ne yɛ kama ɛ sɛ adeɛ na yɛsusu yɛ no akyɛ sɛ mu because anɔte ɛtete yɛne tumi na nanom ahemfo ɛna ahemafoɔ ɛne ɛtete a abɛbɛbiri mu wɔ Denyaase kuro yi mu a na ano ɛde paa yɛ wurada so bɛyɛ ne wɔse ɛsɛsɛ nyinaa sɛdeɛ mpanyinfoɔ ɛyɛ ka no yɛmmɔ nan ne yɛmfa ahemfie hɔ sisiɛ na yɛnkɔka ɔhema ho na yɛde ne nyinaa ka
my yes, what's the way? And then now on another and we're going to be okay. Mama didn't run to the Roy, and I ain't Chinkuyano. Now, and Tennessee, come on, we are in Tennessee.
na kasa ngofo na wo kuro na kasa di na wo fom kakra bueno eso no ya se pecha chile we dan chile da die where some from sometimes we try na sana hii mami nyina akwa no hokaka
Denyasemanhemaa fe na wayi ti ya woba ha Denyase e obekwa ne patem yo mahina punwene na yeyi no e de ache me Denyasemanhemaa ne na yeyi Mahima e de na ache ne de we bi mo anu dia e ye ni se ene ode na wono ate ene de se fa ya di ya Denyase me to kura celebrate there. I feel that Denyasemanhemaa ayiniti. Ya enyasen bitu akura. Sa. Chama menya mane kwan so busafo afi na Denyasemanhemaa ya ene yeyi no ede no akire no oba na Anima Antwi Konama ene na yeyi no ede no akire ntafe no oba bedu hanom afi so na bekwai me hu se bekwai municipal mpanimfo no so atumi aba na omo abedu hanom sei nti na de na ayatadwa bla afi da man mpanimfo na di kan aba edi nanim ansa na wono amu so edi akire ya oba na efekwa ai chese we ne kan sa Asante akadie no Mahima aye fododo abo fododo ele de chen da no aye fododo chen da papebi ai usafo anya sendo to akra ai Nana gold. Me and my banana gold. Me and
for nana jutu dance wadance wanafo no nana god why oni obi ani chempe ayi wanu ani de akonya we wansra wa akoko wanu oni opanyi tu Etabusia for say the hu no ai nana Antwi Konama Anima otoso mienu Denyasemanhemaa nana gold ai almost gold prekope na sabre oba bedudo mu a ode enum ebetu enum no abusua efadodo nananom mampanifo woba no wo mo na edi nanim ede no ebaye na mehu sana mama hini bi so edi akira almost so ede no eba entiana de efadodo Afe manson kwanta mahema ono so eka ekui edomi ho obeta ninia echi nana abra sika manson kwanta mahema nana abra sika mahema fefe agudia bapa ono so nanimonyam eba bia wode ebeta onua echi ai internet die ai chekurui efe dodo echaida ai ya ano enne aye Denyasemanhemaa ai ya yeyi no foforo na ye na kwache kotoko hene Denyasemanhemaa ai ne outdooring ana enne na o man nyina yeyi no ede no akire ntu ya ya na kese nefe no echenkuri Amansie yewati. Sabe maso kwanta ma. Ana sabe ochi ali balo. Sabe ona ochi ali balo. No bi na be kasa amansie wadi. O short mu say. Aki ma no ye o tu say. Ya de wo mo. Eju kawa. Na sabe wo bi de. Saketie. We no bi na be kasa ye wo ima ma no. No bi na wo no ni bia. We de ko nya wo no. Ye wo de wo no. Kadi wo de ko pay. Na wadi ya de wo no. O na ko nya de ti say ye tei. On the baba for Denyase akonya. Sabe de Denyasemanhemaa na waba abetena se no ai ai enti Denyasemanhemaa ena sabre wo no amansie Denyase bekwai ai wo ko bekwai a odu kwan mo no mo haya ena ewo mama na mane echegu efedodo akono dodo nti na obepi mo ha no dia na ha mane enso so eno no ebusua efekwa
ai efe akono efe na akono so dodo ai ndi sabedi Denyasemanhemaa na atena se ya nukuromafo ni nanom eyi no ede no akere no ai kana nanom asanteman ho na omo asoma asanteman ma bibia ei
Wɔse ase dɛ ɔtɔ so bio ɔde ma ɔno ankasa ne wura na Asante ɔse wɔde ma na Asante no ɔpem so abɛbio sɛ ɔmaa ne kwan ɛma ɔde ne maame bɛkyerɛ ɔse ɔno na akyi a ɔkyerɛkyerɛ no Zio ɔse sɛ asɛmba ɔpem so ɔnko a na ɛfiri ɛwɔ amanhene ho sɛ ɔbɛhwɛ ama asomdwie aba eti deɛ ɛnna yɛhu yi ɛyɛ yɛwura ɔpem so ɛna mo yɛhu deɛ yɛhu nti ɔde aseda ɛma yɛwura ɔpem so Zio yɛwura se ehyiamu a yɛhyia bia yi ɛna no wate akonnwa deɛ akɔbɛbɛ sɛ nana no nim nanso dodoɔ naa so firi baabi baeɛ a ɔmo nim deɛ nkyiri a yɛhyia mu wɔ eti ɛnɛ ɔbɛsɛ yɛhu deɛ nkyiri a yɛhyia mu ade Zio ɔse ɛmira asɛmpa a yɛn na yɛtwa na mo bɔ bɛhyia no yɛwura ɔpem so sɛ tu ɛgye na ayima tu na ɔsɔ ne nsa ahyia ɔse ɛhɔ ɛgye na ɛna paa no akyerɛ sɛ ampa afɛ deɛ wɔyɛ Denyasemanhemaa Zio ɔse ɛmu adeɛ nyinaa no ɛma ɔgyina so sɛ bi wura ma pan ɛsɛ bi wura ma pan ahyia me maame deɛ na me pa saa ba ɛnyɛ ne bɛyɛ mu adeɛ no nyinaa eti mu adeɛ yɛ ɔgyina so ɛyɛ Zio wɔse ɛyɛ Denyasemanhemaa atrankɔnya no matrankɔnya so ɛmu adeɛ nyinaa so bɛ so hwɛ na ɔyɛ ne nyinaa bɛbɛ Zio wɔte so ɔwie bɛhyia na ɔwie ne no bia ɛna ɔbaa dɛm sɛ amammerɛ kɔ asoɔ no ɛnɛ deɛ ɛsɛ sɛ ɔka ɛne amammerɛ ɛsɛ sɛ ɔka soɔ no ɛte sɛ ɔka so dɛ Zio wɔse ɔmaa ne ɔmaa ne kɔmɛ ɛmmerɛ ɔmaa ne ka wɔn ne wie na ɛdɛ ɔbɛkyerɛ ne sɛ ɔmo kɔmɔ maame ɛyɛ ɔmaa ne ma na ɛte sɛ ɔmaa no so ɛnya ɔmanhema ɛyɛ ɔde firi maame akɔyɛ ɛyɛ deɛ ɔbɛpii yɛ no bia ɔse ɛna akɔnyɛ no bo ɛsɛ sɛ yɛde akɔnyɛ no wɔ no no ɛne yɛbɛde pɛ ɛhyɛ wɔ ayi ɔse sɛ n'ayima ɔde ne kyerɛ wie a na afei ɔne ne maame ka bɔm sɛ ɔmɔ bɛda ɛne na ɔmɔ sɛ dwa bɔne deɛ ɛyɛ kutuu sɛ Zio ɔse so hwɛ adagye a awosiri ɛdɔm ɛtitiriw amanhemaa anyemfo firi baabi nyinaa baayɛ a obiara nyɛ adagye nanso ɛsɛ Asantema ahodeɛ nti ne adeɛ a ɛnɛ wɔyɛ yi ɛho yɛ Asantema yi na ho yɛ amansa na ho yɛ Denyasemanhemaa nti ɛna amansa titiriw nyinaa ɛgya wɔn nyɛ bɛkɔ ɛnɛ ɔmo ha de Zio wɔse obiara pɛ deɛ ɛsɛ sɛ ebio fɛ akyerɛmea no sɛsi a ɛbɛka ɛno na obiara ɛpɛ ɛtie ɛno so ebɛfiri akyerɛmea no aba wɔn Zio yɛwura kasa Zio wɔse ayima bebree na ɛhyɛ ba na sɛ ɛne yɛhyia sɛ ya ɛte sɛ ɔma ɔhema akora ɛnɛ ɔyɛ Denyasemanhemaa no ɔma adɔfo nyinaa ɛbɔ Zio Sunday atame ni jase say sana over ayo sabaini over naima ebla
ọmọ de no aba isabe ye o na be che onima identity zio eu já sei apenas de na achimi hwe nyina no apenas edu nani zio você say edu nani mi na ono kwa ti question no na say o ma man say nyina ewu efise sa onye man na yo dia na wo dia am say nyina dia zio Yeah. Anima, Anima, or you know, Yeah. So you know, I don't think someone will say, I might be a show. Now, and to Brahma, I also, you know, or no, Anna, what you say? Oh, my son, and I know, now, I say, oh, my, Iman, and you think, Bonsoir, nous n'avons pas nous. I want to see my comrade.
Sabe, Ocachiana, Himawi, maybe our champion, maybe I'm a film. Yeah. Sabe, I think you're my man. I know what you're about. Mahima Pacho Kunya and Kenya Mahima say there is a one city be 17 Oba and Chay Wahasi and Kenya Mahima Omatinasi MIA Cinemo Amamere Pasono, the Mobile Amode Mami Ebatinasi Amayero and one in Usua media no TV stations Ahodwa Benina Yakology PPR and Mau PPR Papa Ebajubi Kessia Ecoso our Kenya Mahim Kuru
Yina ya party no hasi. Denyasemanhemaa. Denyasemanhemaa. Oh, sorry. Catch me. I come to Mama Suno. Oh, money. Madam, patience, maybe I will be Madam Patience, I will be accommodating now Denyasemanhemaa, now you know what maybe I will take a so I want to be more. Here, case can say, Yebima or Hema Atanasi, Yebima Denyasemanhemaa Atanasi. Now you go so I can say, Oma in Suno, and film Bibi, MIA, Oma in Suno, I bumble for her, I police Sahudo, Inspector Sahudo, and fire home body, the rest assured saying, Kawakuma to you, Do you remember the scene? I intimacy, Yamame Akaba, Denyasemanhemaa. Contribute anymore. And I'm a toss of South Africa. Yakoma Yamame Akaba. Denyasemanhemaa will be a video. I'm not going to say you I am a possible I say, Adaruma, and I'm for a taxi in Suno, Yamodina, Yamano, and from yesterday, a mouse from Nana, Jamin, China, Senate, Ma, more than Yasi, I feel. Yes, Sremo, and the Timo. More Konama, Suno, and Famra, MIA. Yes, Sremo, and to today. Na kudu entutu yahine bomati na epoyi na kudu entutu ye ehine yesika mo yuzu nas kamu besi sa hamayi sabre ade akosono mahine na hemfu na enkochia na hema omama na kwa
pay the top one. I'm not paying for one. I will tell you, I will see. And then I pay you for on a book. I'll come out of my maid, a papa, incoming goods organizer, new consulting party. I will see. That's the family, but the pay for. Denyasemanhemaa, a papa. Youth organizer. I will see Mama Papa. I'm not paying for the come on, Papa. Now, or you know why we are. Or my pumping for the also. Come on, about to sanctuary. Or my Papa. Or my head. I've been pumping for what is here. Come out to sanctuary. Time on one starting. Because attention. None of you from Europe. 400 Billy. Now I also Aquaman Papa. Now I'm the papa and the so now I'm also Aquaman Papa. Kabusia, I know like society. So I think and share and do so. My Mama Sankuya, Mishia, Rumba, I for so for penny for penny for when you know. Of course, it's not. Now my son, so when the said, it's a great man. No, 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 no. Only say one.
So I'm free now, but well, I said to young people, yeah, be some man. So here, then it's the one. They don't show me soon. Denyasemanhemaa for my him, and in mining, when you become out the door. I'm at today. Yes, until you become said, the unity, the love, the synergy that exists among the all here with the entourage support.
Municipal Chief Executive MC Episode Nana or National Media for MC Municipal Chief Executive Constituency. Ghana no jam of some sell or truly or mature with your prince or Ghana as a mention. And to find a comma MC. Pia. Sanity. Here are they. Yes, MC, Municipal Chief Executive. Yeah. And we just go. Yes, I'm more for him about. I'm more for Municipal Chief. Yeah, picking my wife. Why? The child tell you first and picture my wife, Pacho.
here, am I now? I'm a comedian, I come up. Hey, you say, Channel, Abbey, and Adisa, a better we are the son. I will say, Channel, every year, Tiago, also, I'm a party over and to us. Media stations, and what you give me now. Actually, I want to make you now. Yet, the bomb that you are careful. Angel TV, I just get it. And Swap FM 104.7 or your TV, our TV, our TV, your own to me TVs, that's what you TV, your by grace TV, and also beautiful. That's almost emphasizing the back. If you man, if you may baby, I will not sorry, sir. I'm not you woman else over there. Sana, I want to what I want to be here. That's me. I want to hear what I'm not going to be more. What's soon to order bread with nothing. Whom I could do a reference of a picture. Dear John, why? There be also me into the Vineyard. Brass won't sanity as far doctors and nurses. As far children hospital, as far children hospital, maybe Anima, doctors and nurses and Atu Santina, Oba Ababechia. Now, Denyasemanhemaa and the Gusua Onchiam. The phone at Echiano Sabedi, Denyasemanhemaa, Edino, actual minor will be disabled. What not say, yeah, out of 4. And then, Mr. Charles Amua, Obano, Ohima, Mr. Charles Amua, now, oh, wow, Adia, you say, would even see you now, wow, and the Abasa. Nana Adikanya, Mahima, any country, unfortunately, a black say, we to be Abamachia of Ma, say, Nana Afia Ponsa, Abibu, and see a quantum say, we to be Abamachia, Amano, I am come out, so a granasu.
Mana, more you feel. Yes, Anima maybe you are yet it is a woman you feel. Namoko sat and near Manila and public by Second Kaka or Anima Mr. Charles Samoa according to Sedi, that was surprise. I'm from my demand and then wow, shut up. I'm young for to see you and I'm from my demand. I'm from my demand. You are my baby, better of a child. You are a spider. I'm for your man and Chiano, Saturday of a Chiana. Saturday of a Chiana. Now I'm for him and Saturday of a Chiana. I'm for my and a chair. Hopefully, I know what you're doing. Baby, I will be out to make my secretary. Baby, I will be out for the crowd. There might be an envelope to be about the TV. I say one aspect. For what they don't need to man, but in the baby, I offer Madam Patience. Maybe I will be out for the my visual watching. Aha, with you. Madam Patience, Wadaruma. So what you this year, and that's what you last year, and that's what you of my idea. What find my own phone, some to another simple people. If they don't ask us, go say, and I watch here. If I told everything that I count, Nadia, who channel him come also hear my register for every day, no one for him and the buyer. Traditional council. Omabwade ababekayensa, omabwade ababekayensa, envelope no adiapa, eti ewo register ho, and I may acknowledge na now so sa. Send me gusu America no mesere mo mo gusu amoche white envelope no mo waye register ebetina so haya ohimaichi wona na o ebuamu ade bia wade akọ na ya chiro di we so a ebe announce di e obedwemu a kire said the Chieftaincy traditional council envelope ababeka yensa no na pia yedamase obi biara waje envelope na opese owo abuamu ade
na owache GB ene ma dwumadi no obetumi akọ register ho akọ yesa adwuma no kama amaye I sana migusu abeka no MC municipal chief executive so envelope the pie MC so envelope so abeka penyimfo enso ensa itiwa unya envelope na opesa wo hyimu no esere bomoten na ekoso no itro bibia ebebo uti achi Minha não posso madre. O povo madre. Yes. Right, so I'm saying Medina. Eu fui. Yeah, before now to be a waha, we now by the channel. Enye chini no. Enye chini na. Omahima epa panso ya tini say ono so ade a odi be chirijo ohima papa so ade a odi be chirijo eno ena pe tia me na so e wo program so oba be chire ade e wo dwom ena ne nkumafo so e ba be chire ade e wo dwom ade amaye yesemo ya betia me na so sia say ona ensevo ensuo no ehiamo ewo ayefio sisi ehiamo ewo fio eti mo shele so mo shele so enipa mi ensa amabomudi no eye Mr. Charles Amoa ono na eye Anima mahima yesei oba be chire wadie ewuju odi adesedi odi ne baba be chire ewuju enti eno ani gusu aye twen afi Anima papa nso eba be chire nadie ewuju enti ono nso mo abo ne ho mai Anima papa according to study Jesus ono tuba be chire nadie ewuju afi sisters in law Ninkuma so na according to said the name of children, Mobile Chile, Mosuma be a wood. Traditional council, but the amount, let me say, yeah, every program to on the command register, and some traditional council. Also, the Wabu here and the above support to the media. You must say, that's it, baby. Yes, I will envelope on the Wadaroma and be here before we set this year. Envelope on I shot it. Mumma, and to check it away. And to check it. Wadaroma, your passport this year, name 12 Many guys, I said, woman is so down from baby, so them from baby. We are, you got to ask the yesterday, Uma in Suno and from Uma in Suno, every the Pronso idea in Yami Pai, them the Snow, they idea in Yami.
okay, about Mama, okay, I can't say, okay, yeah. Come on. Bibia kama sabe na mwafo mahema enso so na etiwonom na odi wodobebo dom abetani ni a wo bachi eche Denyase mahema baba betani no ama bibia tu akọ kama tibe fefe bibia tu akoso ebusiana na no kunya sofo mpenifo omunyina foso dia como abagidi na tmeka bashe ndio kwa pemu sema gidi na baby yadi no wachima yetu yake na bibia tu yako kama now omune mana omeche na ye pa no mdatreo no omonya na ntem no aka na ni mana we be kenya ma ayi no kwa mai oko o de kwa mai so de papa ai amanya na mai no ba mai kana mtu anabi atotse afuto bi bebe mu a we be kasa to de be kasa ni se no amemu a ne sore so eto ede min so no be ma speech wana Fondase. Ebusunya nti Denyase mahema na sabide yada no hodi dina chekuru ni nyina Denyasemanhemaa ede akere no nti no ene de atadwa bina wo se yi nyina yehu Denyase ensem ebaye na social media no so yu sentam hwesu ni ade nyina nkomra no na situ kotoko hene ai Casa Precon otumi ahwe ama wo mo kasem na yi ntamu na furo no mo ene aye fepa yi ntino na chese Denyase mketu akora mo ya na ye fepa nana odaroma amagini ene hima abadwedi na se almost for one idea omode one bedino na 2000 currencies say omode for utwedi a kofu e wa hai na se de papa ene wo na ene almost one so de oba himadia na omapa Denyase for asasua na esefa say almost kwa ade e kofu enti mahema ene hene e po mo ade Nana wadaroma when he was Sisankofa Abano say Manson Panta Traditional Council or Huma Ahopre Sono. When you went to enough, when you have a good year, any pass a media creation and got the two day, one creation. Manson Panta, Mahima, and anything, Papa, and they will also
na me ho every pro aba me ho na me di every pro aba ho Billy. I'm not crying ever. Roma said you need to hear some announcement, you know. What time do you have to go? General, Mahu. Kohuna brana me fanko. Right, I was about to sorry, Anima, that thing I said, Maybe said Denyase history, my history. What to China, Missano? What you are the abono? Bobus and I day. What's on a catch yourself? Patrina said, think you're fetching my home. Ah, what's near China? I say, I'm going to say, oh, okay. What's near China? Anna, women here, or not, they are now. Two working up and after I was. Not good anyway. Anima. What's my kid of a shot? And remember,
General, how to say? I was saying, and general folk. I will a hand on say. And they were Denyasemanhemaa and the other and the actual Denyasemanhemaa. Nana Anima Antwi Konama autosumi. No, then make you from autosumi. General, yeah, never can be for Denyase. You are to Denyase so fine. They are then Denyase. I would be free. I am banker. Best now. And the Denyase Antasa. And so, what are all the one free and young Patasa for Bossana? The Denyase through every day, successful, but who never honor Denyase Catholic. I am going to connection. Now, Denyase, I never quite. What better was to say? What that you come to Marseille, I can't continue from. Almost last year, continue from Denyasemanhemaa. Sir, I want to know I know that's a very better than the Denyase. One at not continue from okay. And I can't say continue and then if you could, and I come in if you could only go to Asante photo. Okay, Asante here to know more. It's a 20 million Denyasemanhemaa and a special rule. Denyase bro be man ache remember the second time in group for the your mama na Denyase kan okay na Denyase ayesem no e ba ye nyina Anima no ohene a wo Denyase atwara nanu be fie dunsu eso na muntimi si hene ya fie dunsu se na hema be se me baba ko bi ebedi adeni na ne ba nisa ne ama foso ngun se no mo twen ama na nyina ko abedi akonya se ya para nya ba no ho na e ko ba se ache ase efo se akonya na mo dia aye amoma ache ase omo se akonya na mo dia nti onye ne hu fira ahensem no ne hema na odi hema no ena onzo se dabi na omo kan tam ena yura so di tu na nim se mo fa mo so obo na ni kire no na we o mensia wantie ena e chode boss e de ba ye na omo choro ma na onya ade ase na tu for tam sabi ya de frade so de frade na e trewa tam ne go wa shiri u kire ade ko na e wo tina o say amra ma so yetu na sakobasa akonya bi hu ne hema dikan si hene na hene ne ba wo ne hema na ye ka se obi din tam abo bi so ambo so na kire se obi kan tam bi bi so na ono kire se ye tam no ye ne ma ba miensa ntam obi kan tam akire obi a kire se ne ho akire me na wo antam ne odia mesre wa wo na betumi adi asem na mame na odi na kraton baby akoda na say I say what we invoke court jurisdiction over a case and NFS million time okay and time say you diabo so kan tem go bi so a na nipa ko no wo ya no ho restoration bibia and time no etimi ku no timi na ta what time etimi if is a himfie papa bia no ye esi agina ye ritual so himfie it is a himfie ni time wo ka na wan ka no kan pass etimi ma wu ye no so e diabo ena yesa kan tama se obi ji ma di be media enkanka na ahensem ho nema ntimi srewa ohen amaba ma kan tam na beji ma di ma it is obi kan tam no na wa ye kan tam di se no ujiri se entam no de se de osi fese o kan for example di obi fi akonya no kan tam eni kwa tam de boss ne sa nam de boss me se me pa se ye media nti afi ye ni asem akobasa me se me kan tam ni bi na afi ya se me no de dua na se yemfa dwan ene sika bi se afi ohene otumi oso no ye significance je di dwan ne nsa na be se ohene no media asem ni se no nam dia boss ne mo me kan tam obi kan tam so na man kan bia e ntamfa so kana me se me kan bia ene ye tam mu na se me dia boss no o kana me kan na se o kana me kan boss a na ko ba se di asem no na akonya na nya media dia ende beje ne mo kan tam no na se nya me nusa akonya na nya media metumi akohu ohene na tam ne dia nse
me jitu nso anya me dia ne mo mama me ni me wu kwa na busa fo ma hu bi eno so ho nti ebra Denyase ebra atiase fo no omo ana san de hene wo Denyase omo kan tan gu ni so no ho kwan so be kan se o fa mo so no sa no san ka wa fa mo so a nko muntu no ho eno sa no yewura na betre eno no de o ho option so betu na wontu na mum so the boss no e kan de a wo nya de a ekere and yewura yo hwe no fanso the boss no na sabre no enka ampa so ye de shie so de na san kan de wa fa ne ho adi no fa ne ho adi na efi opo no omo maka ne tumi ba akonya no sana boy I see yo se si ano ye no e de no a kire yan hwe ohima ba kwa wo ye no esi ayesi aka na ede no kro no chese won ne fie ni bi antu ma ho biem anasa ye onu ni mom na yesi won tumi na okanta ma wo na busuan mu la odina na busuan na mu na kanta nti atebe be se onu na busuan na de omo nya ade nti omo tumi di oh ne bo sa ko afa mbo so a enka ko ba se o ha o betuna adi ama ne ho ni nipa abedi e wa ni ampa empepi no se obebo bia de akonya onya ade asa e o se e obema oba de o ta de ko fa ya ne nti se wo obi ne opre akonya ho na wo ofie ba bia ni bi da kwa mi so onya ade asa yenya ni asa bra no ye de ni se ehwe mu a akonya kakra bi e bo ma memma ba do na e ba ma Emma no massive. The whole was in India, that the other be our human can. Also, I will be out. That is the like I said, and yes, we can't find the boss one. And we can't come to show her. The foot was another bottle. And baby, you know, we will be some kind of food. Now, I have got a food. I saw the boss on your bottle. And found us also doing the we are here in camp. Ura kama ya famu tunapata. Jina huye asala. Jina ntamu ya sana ya boss. Jina huye ni tese. Kutia futu. Efu kwa busi ya fuwa kani fuwa. Ena wa kwa jina ntamu mao. Kwa de kale tamu. Kutia futu. Asana ya boss wa de. Na dia na bema obi a wanya ya dehye be dia konya be fishia be dia sa eni akire oh eno de esiga say me grab we are you okay and grab so I go for dia there na so me no munya busia e je mi ba say e bia wa bobra na wanya nyam wa ko ye peki wo Ghana e bi de ma na se bu na nyam eno che no ya dia ah sa ma bi ma ho ayo aje sana enche mo tie ono ne na ne ma e be so mo bi o e na sabi ko bobra se ko ba se o ma na gar ba ya na if you want asa no me se on na ya bu ga bi e no ya kan o chi mu abusi abe ku na be ko se ma ne ma bi ya ko ne bia me me be ku nya de ase it me can't bra me mo e for ba di dar so bia ye me na ba no an say me can't am makate e di no mo dia so no mo afida that when for ma di bia ye me ye na yan sha de bu ha so obi ba na say for na say ohima abuchume na say bi okoyi ye for nsa akunya fufuo bi a sa ohima akọ ewu ko ye na wonye de hie na be hu se ni pa ko ye de hie ono ne konyo be kan kunya tinti no wa bi ye sa owu ye e wa akunya so dia be na be akunya abra ke so wonye de hie no so be sa wa mu dia na ye be kunu sa akunya no so wo so dia na wa wu ye wa mu de akunya obi a wa mu akunya so ye nti abakwase mu no ye kan e be ka e dia atachi ana e be ka sa dia atachi se ohima we so ba fi we to afi we say fi check your 30 years ago and dia sanu e dia sanu e bi wo nti se ye kan e be ka na as part of it ana e no de abakwase every mu dia akunya pa every mu dia akunya pa na so ye be ka se mo dia dia se onya dia YouTube yo
ye ba dwa bo bi sei ase a ye hu ama benya ma ne da di bebrebe e wa ase am fa on to the plan ya dia sa nya dia ase e ba tu nya zi be ko dwa bo bi sei ye ndo ko nya dia ase ya sa ba be me person go di na so ko na be bia ni pe be dia o mo nya dia ase awo asati se uni mo se ye ru akoka na ro ka bi fa asade se mi ti ahu fi akunya mo de ma me dia no bia eni fi wa obeka se ope no be challenge me dia ye ru ani kra on kan ope isa wo de abeto ni enu ti na wo wo di akonya se ya bia na o sa asante ka bi sa asante ka e jase me ya de se ko mo be tra mo ma e ti ku ni be ko me se wo nya de ase no ka asante ka mo so na so we call bi ti open wo ko bi so bi aka tam se na me no mo ko di ho ko e bia na me nya de ase na se ti me ya de ase sɛ bɛ yɛ ama bɛ mu ɛwɔ akonya ti na yɛde ɛsɛ da yɛ sɛ bɛ yɛ ade obi sɛ mu ne yɛ kasa bɛ nya ade ase a na afei na me mpanyinfoɔ no ɛdi mɛ ni ame akɔde ɔka ntam wɔ sɛ yɛsrɛ wɔ a waka ntam de ɛyɛ aba yɛde ti yɛ nya ade ase yɛ bɛ yɛ sisɛ yɛ bebi na ɛkɔ ebi a bɛtɔn asase na deɛ ba wɔ hɛn hɔ no a mɛ na mɛ wɔ hɛn mɛ no mo bɛ kyɛ ne si mɛ ntɔn asase abira mɛ bɔ ma wɔn deɛ mo hɛn ma mɛ mɛ ka ho asɛm na yɛyɛ ho kyerɛ ne yɛ ebi a from kata ase wa masini bi ama akonya no sɛ nya ade ase ne yɛ ne nɛgo ɛyɛ sɛ nipa yɛ na yo yamra fie yɛ ba fie afisɛm ɔhema yi ebi a ɔno wɔ ba yɛ wɔ bɛ si ahemfie wɔ bɛ yɛ nnwuma ne ade wɔgya hɔ a wɔkure obu hɔ no ma ɔsi ahemfie no yɛ na mesi yɛ owetumi ha adwene wɔ saa kwan owetumi de ne kɔ sia na ya ngide eyo onso bo anu ote ho wo hina na so hina no ote ho se wa ofia eyo so eya hifie dia eyo bi o bia na akonya no ebia afadie no ni asa nya makadie no ekyire ne ni ha no so e oba o ba ta o na ba so ze o de cha o tu ba je o tu ti ye mu ja bo bia ti afra na ekonya sofo nso a obi ba ono so be bobọ no abrawo nya ade asere ko ba sei ya na nipa no so ye wo ekonya sofo ni de akonya sofo de nto akonya sofo no ye to aka fo ya hini no ade asere ko ho no se wo be ba no na minister ko ho dada wo be president ka na minister ko ho dada sa wo na nto no ko e ma ba ko pra ko also nya ahuncheso a wo ba o ma no o ya nkonya so e bi kra na o kra na de bu enta we na so bi ni na na no mo ya ma sa de no so wa na ade ma fa ye bra kan ne se obi ani bi se e bi ko mo mo ta we si o no ba ye adwuma e wo no kra mu e che o ma no mo ta we e bi ba uni na mo mo ta we na si to bi ne do no mo ta we na mo ta we mo e de ba be so no wo no kra yo you know yanhwe oba piem ha no nto a ye na ayi adore na ye no ene akire na ye ni se ni wo mo ebe chia no ebi be chia nsem ebi chia nsem oti ayi so enye me de di wa ha no no se ebe ni wo ebi ti fo na ebi ti so any ade na one tna on him in chepe ebe na yete na chain ebe bi no ye also him de ne bi so a shai also afrem o him so afrem it o him aya na ye bi say e di na di ma ko nyira mu se ono ne kom ho na ka kasa hina o him wa ba on da na di bi so ono kom ho him wa ba na na no ye ina fro ne nche se be ya ono betra na ni onyamu ama obi aba be demo so ko na he ne nche na so akọ chefo ama o be mere ti aba se no ama he ma ene be ti aba se so ye obre pombi he ma dia opa udu o bi abra ye ne sabi no mo se o ma fa na be tia ne mo ne papa no o ma he ma kwa na be tia ko no ma he ma be tia ne so no apa o yo obre pombi so he ma be ne mo be tia yɛnna yɛnhwɛ nneɛma a ɛbɛ yi na dwumadie bi sɛ yɛse yɛtumi ehu nneɛma sɛ yɛhyehyɛ nneɛma ɛbɛkyerɛ
so him yes no na ye niema ye kire ye hu sase dwa wo ye hu snap ye hu ntuma ne ade ye se him anu kunu na ebe kire ye wo hye anaya na efeke kese obeye di ama no o na ma ne kwa so ka mi so obi e ba wale ye die boy sase dwa die enye wo hye ho na so akwa de say de wo fa aware am sisi wo aware akunya enti wo ni kunu wo to ne ma da se ne nyam se ukudi ade no akunya we ni fin ne ko betena so snap so de ni pa se pa wo hena na wo hema enti se wa de say de wo fa aware this one talk to ma de be from the se na ba ya ko ba se de bi okodwa bo asara ne ho ye ba ko pe also to sansa no pe be enti ya no na ni kunu e de asere no na se na anya ya mamre na so abeka ho wa san ka fe ti ba ya mamre mu de bia enti enserwe bi se re chini ye jem na konya wom ne ntuma bibia bi o etman ne hia me pa fi se wa ba nana hema e wo se okodwa bo bia se o pe fra ho o okodwa ba se o hema se bi o hema fa bia okodwa ba se wo ntuma ba mienu miensa e wo ho udru ona se obi ase bia bitu a wo na so atsem wa ma hema ena bi o so abedu dwuma di na so wo ko yi o du se je de tutu na ko bedu no bia fra fika o so tumi so sa ho ni nyina aka ho tina na hema o so nya ntuma ho do bi ni kun na ya de wa ya de aye fe pa debo nyina ewuwom na na so dwuma no wo mo aye nsoso kama no aye fe pa eyia enye asekoso nkyabusua hu ne ma ebe dia na Denyasemanhemaa ya ene ye pa no ntuma ahye Ghana nyina no zebre chikunu na ahye ne ma fefefe ede ebre ne yire anasa ohema ene onu ankasa ne mo nyam hye ya ye de ebre no na general Father Roma ene what else is just so ebu ozo so a nkonya no ni ko hima tsa se dwa so apart from this dwa no akonya ba ebiem na because mo say na no apart from this dwa no programs ahodo a o mo ntina we so obi a yie ne programs asina ye hu se we bi di won no machi no ne mafo na ya na ye di akonya na ebobo no e di etri se na be ya o pa na da ne ka se be ya na ka papa mu de ko hima akonya bi se ya na tuna ne so on na hima na ufratuma na no se odiboni mo no de frat se mema de no so ka ho na mpaboa na o se mema mpaboa de bi ye ma o se bi o se on France se mema de o se odiboni woni mo a se ko ba de ka ba ne slit na so o ya ufra e bi guso o se o ba ko no se fra bi guso se be ma lese wo ko nye oba sa o fi ma mu kakra na se sa da sin kana o ye no obi atumi ye bisa Debbie, na san obi asumi bi. Sa Na ka ye nema etese obi o hema. eno kwa Sa da sika no kwa watwa no. E de se o de tuma bodi mo asa fra bi aguso. E me hu so o ye o hema. E na ba ko ne se o se mema paboa. cha cha So ba ba ko che paboa na se na. Bo se enye ma de no. E bi ne se no. Mema de. Na sa se ya ne so kakra na se ma na isa. Iti ni na ye nema e di mo da se na hema na wa di na se. Good man, you be out there. That's what I'm saying. When I ni tin so wa twa na and I was shana. It's not a him or myself to get it. I don't know, bro, different dancing crown. Dancing crown. Dancing, asa. I said, I'm a crown. No more this. Man to stop. It's no more star. Now, bro, you must say a dancing crown. That's all. And I cannot dance. Sir, enti ya na yan hu ka me say titikasa anachi kasa dancing cry Debbie, dancing crown. say yan hu ka na awra fa so ko kasa ayo asebo yo yate enna ya na hima ebe nko a hwehwehwe na sinyina no masade le sende o ba beboa asisi ha ebi aduane ne akopɔ besom sai mana no be ko ha ma no be ne tira titi ka ba o we esu okɔ amba medina na e ho ade bia na be yesu ano na o be ha ni aye omo du omo di ni tina medina ko sta ma
Omo bi na se ne ma na ba si ano. Omo abi na be ma ahobo afiane. Omo be ahobo ba bi omo. Be bi ya. Sana wana na ma be di na ko. Nyama no ene etutu a etwago no na na kosa ya dom Denyasemanhemaa na sabe otidwom no sabe ne ma me ni ko na eba ko tena yeso ke ka so hene ma me age nti no hene ma me so hene hene chen ni bibiri akunya kakra bi ne ko ma me ma e wa asase me akunya bibiri ya de ma oba bi ne na asefo eto oba bi oba bi de akunya dia no ko yo hene ne ma me fi se ye yakonya ne de ma ohema oba no no ayi na busani be ma a obedi ade ama no ti fa bi so no wa wo de hene bia o yo oba na eba sempo oba ne o fa se a onya bedi ade ma na wa be o ma so tu ma me ana mu so ohema no di kan no ana so tu si ohene na odi kan na so ye be ba na eno bi busa asembi ebra ye posti ye no ansa na fa ye be ba ne ye posti flyer na obi be comment say what say say obi e cha brand pound just and ya kunya bi ya de maya na ya kunya obi be ka say ya oni obi be ka say asate ma kwa ya ro obi di hima no 90 years obi di hima no mo twe oba no wo mienu obi di hima no mo twe me di say obi eno a wo twa bra wo asate ma ya cha awu 1917 obi di hima no 43 oh chabra etu bi ka se asante ma bia no chabra no na san abra na ye ni chesa kare na ye ni chesa ti na hema ni na ye babawa na hema ni na babawa na se ali ni ya hema no mutato mi sare asante ma na mi sare tato na no ba ya no ye bro afọ kakra na so 19 years kwanu ya mo dikan no do ya do mo dikan no 19 years obeye asante ma 17 68 no abaya no 19 years I just want to hear bra crowd to dey mama ni bi o ka sa bi afọ na ho na ba kwata ke so ye bra na onya 60 years na je no ye what chap baby no be nya 40 years no chap no be nya 60 no so ye bra obi no be nya adaja ma kwata ke sa I don't think our hema and soft and inside. So I have brought one bro. Get for head. Really have to be also soft and inside. Remember, Bema Minister, my name of him and soft and bounce off him. But you be a cock of mine. I was at my Indian Yamana yet. We are a bit for no mo ya ya na say adore to kwa ma hema mo nikum no like me to dey me ko yin wo mo ye pa ukunu no nikum I say dey wo pa aware foforo no nti so ma ne name o dey ko ye di him mo ya too much beginning no ye chensa na mo start nti ye to so dey no say nke ye short am say na when ka sa say o no we tin Usia sabe de ye betre na hema nema. Ahima kunu ana. Echre enema fefefe. Oh sorry. You am about to offer as my bread. I was saying come class no be go kru ha. Let's hear me. Me manu chire we. Let's hear me. Kasa na metiu. Ade die kwaso. Ibo mo ase. Asra. Esu so. Thank you. Antena mano atrankonya. Antena ayema. Samisrene didie kase bro. Mesrene didie kase sona. Na dawo me bro. Ena na medeshie anofo na ofa chebe bro. Mesrene didie ekasa. Yo. Nacheme. Na me bro. Ona mesofra wo. Inisio eba na na obeti amina to krobra atena na achiase hene na no matra kwanya na no mahima afo na imeji na wadawro ma wonkoso ebru sasa bre ni gina ha Bacho na Denyasemanhemaa.
na Denyasemanhemaa ai na madam me bru isa wani die akasa me jira ha ma ayawa wadi nyana na hima na fefe abdia na Chieftaincy akọ oba papa bi me focus obi anu bi focus na madua ofiti kwati ana ne ho afiem dia na ne akọ ba sabre ni dabrichi kuno na dia nyina ba kono fo dudu obi bi asante ba ma eja kwanta branta ma kwadifo ni dia nopa na wada brabu wana yi ne mpabu akase ya hyame same masi bibi kyraw na wada ma na Anima ene nananom se eni monyamu a wada mebru ma hyane dabrichi na dia nyina wo ba na Anima no eye ne fedodo dan kono fo se na dati asona adasi bru isanse washane yiri yani monyamu a ebrake ne ti asiaso enti ba tro se wajina brane wose wotane yirachi isanse na nanu manete se ya mansan nyina amame ena se anene tie no ena se ya shana Anima ni monyamu a ni dabrichi kono eme na se won tra ho efasem yi na no esanse na Anima ade nyina no ne dabrichi no na nanom busa no wachitu se wo preso na nanom enhye ne yire ni monyam eti se na nanom ma hye ne monyam dia na krusi wo ba no na Anima krusi wo ba no oba himfie na ne yire ti akwanya kase asonti na wada me pro wase wo ba wo na nanom dia no ense po me dai go ho oda ne kotu wase na nanom madawroma kantu bie no amamre ni amane yakwanso wode kire na esi na achi ameso na achi ame wode akire na nanom na atena Anima se na dawro me bru wanyia na amamre ni amane a enwumre wo mo beye no na wada me bru wode aye amano na wo wi ani sa no na kono frose na de nyina na Anima na nki boasi akọ oba be de na Anima ai wo dabrichi waso sabia so nana waso nate wi ya no wase nana wo kwajaba wo de wakwanya besi ho ansa na wo de akaya so na watena se na kono frose waso ne yirate waso na kwanya wade ni chini ya so na chini ya no na tena me bru so a fa kire na nai na tena Anima se ode baba na yiro tena sia na nanom eso ma no dia ani amane no na esipi na sita obi aya no wose be kono fose na yiri be kwajapo enti woso na santi banyere kente ahodo mako nanom adubie no wose kumpa ho na benya adune sijune so fatia fatankroma wode hyeso wayire pa ho na benya oba kono fo chese wose ni kente no ni nyina wodi ba kono fo se yeah ana wadam ana chanso ana chanso wose na de nyina wose ni kente nyina na nanom na da mebru na Anima ndie na wo kwa jabo na nanom frana won tutu muso wose ni kente ni nyina wodi wode hyeso yeah fatia fatankroma adune sijune so jutani niye ni nyina ka ho ba juro boso wo kwa asante bonwire eno wo kwa ho ko bonwire kente nyina fo ayene eno wose bibi kira ne sahwe na gudi ama de papa bi ya de ni si akonya pa bi so asante akonya asante tutu akonya so eti ye kente papa mame na kente nyina fo ato wa mo poase ya to ya buase ya si ya hwe na Anima so dia wasiti agudi aba ani anwene
whatever quite double, meaning I did check him. Was a Marco to me, no. But the man, send our animal is so soon. Anima, one flat and quite double. What we are, was say, Nentima, the second Tima, I want to walk, and Timanity. About time, pa. Let me fetch you. And now, overcoming once a month, I will watch the Abaco. Sikani, Chachano, Ayamirama, and Tomaway, as a California flowers was Sikani. What we are such flowers? Wabapa, I'm in a pancasa, no baby, yay, Nana, who not someone to manage a wood team. So what this year? And I will see men so very much as I was saying. We are this year to once. When we are saying the Pancasa, Nina, a couple, and one of us say, Nayere, Obedia Pefra, a sunset, what can I see when you're sweetie? A few sabre, Anima, and much as I am, when I preach, you could want to get up and one of four. Was say, Obedia Pefrati, what time I would do? Yawabako. Nana wada mebru obi ayano wasi anaka mu die die wa wini mu se nana no mo kwa dwaba kese a na ntoma we na ima wada mo ode etutu aguso na wadi nanachi ane na kro wasi na ntime ano die ya special dwaba kese a na wode ko obi e wasi ni lace ahodo e ma chase amoa wasi woni ma wade e na yini ma wade e wasi ni lace ahodo wode Some yere, a sansa de yere, a good dear, or party of fair, and that I am Santiago, yet the life and the tea, and if I one of us say, one in our deity, Naylis, Fita, just a scadia, Nina, a couple, was in a yere, or France Maya, want to do lazy people so, want to do. Now you go so. Why we are what's in a year that I would do? Mammy, who could say? Well, Mammy dear, says why are not for Cassiamas and I know dear. I says I want for no dear no be. And I say, whatever I would do, a year that who could say that I want you with a bank for me, and I only need 2 animals. What's in a double and that's so poor. I brought you papa and also put away our back. Now tell me what I'm through. It's also fat and Anima. Sir, the bridge say, what front to me, what have you had double? And was so. What we are was say, what's on the church house? Nana no madame brew. Bench of war, let my chassis one. What's it there? Yeah, minimum wadianti. May you recharge our hoodoo. Marco, and Kiono. No, madame, my sonny giant. For baby dear, I will say, who frack and take the for the church house, Boniduku, for the Timabas, Nefako, was in the church out to do our bacco. No, madame, whatever they ratness here. I must be a Brisabia song. I said to some Wabasomno, and we pay at the Amano, and also in a Treviano. For we are Yano. Very much of the Amor. What's the mayor? I, Obabi, when you my dear fair, then you say, it's Sabre. Yes, sorry, I want in another pop to some. One my fan, Coco, no crying baby, very much as I must say. I dear way, what if you land there, Tom? And the buyer must say, no, madame. Now you must sorry, no, what city am I? No, matter check. Was it to do your one year? No, madame, your fancy Mama so, no, want to do so. You need to check the unkind, Sanadia. Denyasemanhemaa, Waba, and so, Wabana cabinet so. I, Nana say, Nana could say, Nessa, whatever Nana see, and also an HM. But we are wasn't the wines, the risky. Just say, yeah, Mama, just say, what's it? The WG, I what WG say, yes, yes, Baba so. Nana, yet to so, yet to chat, and the Giaba, and I must say, and Nana G, Yasia Trasia. Emma to see what say was Yantaniama, Yantachapi, Yantakaniama, Nankonia, Yawasanadi, Yadwapakani, Abefie, Nasadi, Baba Chasiamoa, Wakasano, or we are in Nano. Najama, bro, Baba Chasiamoa, was say, Nanatia when I guess yes so. Now, when I took some what yet, one man was in the jumper. Amen.
wase ne dwampa wa tuatua nana no madam wase nana madam ebro esi na achia meso ofa chira nana no esa se echina nana no sore na dwada ye wura fitie mu ai nana no baya amadra ne amane wase ne dwampa wa tuatua wade ebechire na ye de abasu amane ne yire eno so ene etwa ye mu ma chase apo you do be dia sante bema yire fie bema wase sio mansa wa ya shane ne yire ene bonyamonti wase obejina ha ene be wajo me nyina na achia me madam ebru wase ensu so fachira nana na to na ahema sabia me ejina jo me nyina wade cha Denyasemanhemaa die no condition on so die ne ko ka chi ni na Sega me so blue said the ma chasamwa no bo blaster blebe twamu no wase no wase so wahye de iden munyam sei yeah obetrase asante mamle paso no yese so odi pa wa asante mamle bia se ye gine tum se o ma hema no eno no odi ni nyina ade abai bege ti madase dada dase aburu dase anyado Pia ma fone amane sobra Onye so wai she wada romani amano enko he bisa wai she am ko so ma wa fa na mo fa ko fone amana Nani on fa ni na mu ma na ye kai so ni na ni I've lost in segment of the three dimensions. ani abusuafo ze de abusuafo na ba mi aba enyankoi afi no nkumafo de ba na nso fo de so aba ana ai ya fi ma me na mi nji ma bre tutuma Yesre said you bring on yesre wada wada na muma obi di ni mene china ko no mo ko set na pe na ko wi na kuma fo ene papa bi ewe mo na e ko so boy chin skill form aya ha jinsu ana ye na se mo ka sana na trase mani mo be no nai sabi no nai no so yakko esemo kuma fo no ene papa muma ma de ne me hasistia ya bia be come inside sese de ya na so na efia amponsa adinkenya Anima ne to enso be kan sana na no me ba chew em no aba ye ne sa misre sima ba hope sese ni ka sa misre kuma fo ene bitu the announcement na mo nteshi ya meha ona na ma tran ko so eche etiro se na Naki say one day now we go no entumi amaso sa ye de bre ene niema ene ye djuma yesre mo envelope no so e wa ha oba utro so e be chire ne abodi na asoport ma djumedi no aye kama we patrol him back so na no mo daroma him back we abeka yensa amoafo man hene ne man hema aboade na akua free the toso yensa na boade abeka yensa sisie na dasebre amoafo man hene ne man hema aboade abeka yensa We would hear yesterday wadaroma numa ni tinta we are not three we are not to the fast na ye koda na mo sorry ku kunya so aye yo so na no wadaroma obi a obeso be ye na ahema ye bia esram ye twam achekwa no na ne fa o ma hine be pejade mu emre no ko na no ma o besra no nyina o mu nyina so ye fi ha ko enye fe esram mo nya ne wa ma ye obi a office of ba be ye na ahema ye bia esram mo ni ya on famra o he ma he o ba so a ye ni tietiem achekwa no na ne fa o ma hine be pejade mu esram obi anya ne wa ma ye
Nasi said the Kakano, a moment in the Yanisa, TV stations are hold on, radio stations are hold on, a baby, I didn't catch yourself. Also, Maranti and Maba one inch and a half. Na Bibia a life. It's on say Nana Anima Antwi Konama the second the Jumedino and a Kosovo Denyase and Kurokasi Timbomodena the Ekosu the Aldo Wide Ashina Gayan Kama. It also Esremu kuma for Esremu Mochi kuma for Madia Mobachi Papa Nadia Esremu Awadaro Masima Bakupe. Yes, I remember for Sonamako, the also him Akasa Sima. I also okay. As I said, I him out to Casa and Sana New Asori. Esremu said the Enya mind car that yes, Lomo, some may have got 9 miles. Na Wakasa. Oye ya Neula, and the Numasam Atuka, na Eula. A Pedro. A Bomwa Dibiaba, a Chase Dr. Stewart, upon Opono, Sikapa, or the Nabua de Abba Sikapon, or the Nabua de 5,000 Ghana cities, Abanana, Wadaruma, Sikapon, doctor, or the Nabua de Abba Abakan, and paying for Sa, Yankona, Nanahema, and Casa, MIA. Na, Sana Chambe, when I be a today, Nanamo and Jumedi until yes, the beer will be a Moma. Mama Nagin Tintia, sending an Anima, Ebusu, Ekano, Mama Nagin Tintia, Branton, and Kama, sorry, because
I said, Anima neighbor, who said, you tell me now, say, Yamano, Eba, it is Simaba, who paid Sima. Wanaroma, wow, Baba Chen, your Manamai, team, watch us, Simaba, who you pay. So we now said, and I am paying for Atmasia. Now, I am excited. Yes, Pacho, Abedudia, Wanaroma, Momanemra, Ejokumai, Momanemra Jumai, said a Tiano. A face who young Kaina Shamesus, say, Adiana Yacheno, and animal stress or more at Roma. Now you to be sorry, we are not. Anima no neighbor, we for Ninkuma follow and a day, sir, and near me ever chile, ye, for Momade, 84 no my Kuma for, and I ever chile, free, Adiama, Mahema, Nana, Anima, Antwi, Konama, the second. Nana, Anima, Antwi, Konama, the second. Yeah, and Kuma for no and H at the end. Ewo ibejomuno niema na esusu maya no maame fo no ene awuraba fo no eye oninkuma fo ene ebe kire saade no ewo dwom ede ama nana Anima Antwi Konama the second eye ade Denyasemanhemaa eti saade ma na ene nam dwom nyina no eye ninkuma fo ene ebe kire saade obapa je na eye ne to emaye. Yo! Not Yame and India Conso, Miss Row and India Casebru, Ubeti Aminato, Nana Matranka, Nahima, Sasabre, and Yaman, Namujawina, Ayan Manchi. But also me and no, Ninkuma 4. Yes, sir. I attire me a bemechi. Yes, I am to my hodo. Ya double. Aye, ya good dear, and so and a good swallow. Naima, why won't come out for senior make a Naima, what would you? Yes, a father down. Ya no. Yes, say. Aye, Nanoma at all child. Yes, we are Don Simon, Pudoba, Naima. Yes, an anonymous sorry. Faculty Fitiam na a chairman ananom ya fagu ya from Pemo ya bia ya no na ime wukuma fo se ai na nanom adofo ne agam fo to wonchenti achina no pa obeye breakfast ya se ya milo ya milk and also and the kabie mo no ya wie ya no ya se china anopa we breakfast wia awia obasom ai wo mai ya beba bebusaw sa nana ye pe bibia we are from Paimo. You see you take tomatoes, yamwa, ye ye side, ye gashia, yamo, ye tuna, ye say, ye sodokoro, ye dokoro tadokoro, ye see ya beb, ya yua, yeta, ye prekase, yentene, jende, and toes, just a kind of a jadian, and come out say, ye jina ane, ye see and since your man sanya ham, ye do, ye see ya by the Prekasa, Wabapa, Bia, the kitchen, Prekasa, Sani, Yano, Yasi, Yamakogu, Yan Toast, Yajende, Yagaric, Yantene, Yan Toast, Yayua, Yata, Yasi, and Pepper and the Bukwine. I Nana, why at Tiniti, 101 Pepper and Downquine, and in the Kuma for the Nayuaka, Netanya alcohol. Yes, and I, Madama, yes, Shana Wakati, will be a when you be we are from time. As I say, we are free now. One day, Yabaw, Nasi, I'm a peppy, we are from time. It's an Anima,
I come for an archie, I may want in come for see an image like a beginner. Yet never saw me a come out here for. Papa didn't know how Papa didn't know how Papa for what are Sabre. You na chame wada me bro. Na wasa tie me. Me jina ha banana. Agudi abaka. Se dia me ka se. Eja wo no. Ai akona ni ono so woye. Hwidie ma re hene. Sabre eja so se. Na dawro ma. Ai ni monyama wa hye. Ne drobe iti. One also at about the Bayat Nasia. It's one bano, one also a sonate. Now you man, Papa Senate. I, Nana Konya, Ekaho, whatever about the Batanasia, and also any. Tonight, my Wadabroman. I, Nacha, a Susua, Fatuna Nana, and tonight, Sunday Papa say, one at Nasia Piafo. You have so blue said here. I am come out for us and send me what you're doing. Naima enye na onyahoho a odi asomo de papa to say oya hwidie mu ma wele hene eno nti akonwan eso ne atei celebrate nasia o ma ne ntina ba bia keke sisi ale ba to ayet eno so odi bono atrasie na sede ne papa ene ne komafo esie meje tima das dada das e bulu das e ya eso sabre Ebeko o mic mao na ordinary master atuja yo nana no madabro me didi e kwanso na masetie me na chia me wada me bru esusu a ai antona na hema me jina ha ma aya na hema emse ne ma me so ete akonya kase so aya ne ma me no nana no eni patch radie ekuofuo wa must say, Sana, ya bay, a good dear papa. And then Nana Masha and Wanyama to say, Nana must say, I can see a boy, Munana. Yade, a boy, a ba, Yadi, Nana, Atanasia Piafo. Sana, Nana, Sawa was here. Wasn't a belly pong, and then I it is a Naima. Oh, Mamma, see, I swear to God, and Wanyam Cassia say, why don't you work as here? Was it Nahimane of Antocosia and Frenchland? I know a piafo. Yadose. Sorry, you called Denyasemanhemaa sanity. Nana Anima and Chikroma. Now, ADUMASA atuja. Message. Zio. Okasa. Send your Naima Osia no say. What's there? Nananum Alidium Akasa Kakra. Ose aseda edikan akoma oba de twedi akoma oba de enne bama de ehun de sei aseda enkoma ose aseda toso akoma nananom se adfefe sei yehun enne ose aseda toso bio akoma opimso asante hele onu na ma kwan ade ne sa to de sayam I didn't to Mr. Denyasemanhemaa. It was you know, over the call, over the Aquachile, the mine. I know T. Aseda, a comma up so. Was say, Aseda, Tosubio, a comma on no one Casaneba. And I could say, Yadam, our torso, me and Sir Aseda, and common yepa, Sir Akonai, or who said, a Marconia, and down, who said. Or no, I know better me Abuano. Now, what the man said, what the neighbor,
na ɔmɛboa ma Denyaseman ɛkɔ so ɛne to ɔda no ase papa yi zio wɔse asede ɛkɔ so bi ɛtɔ so bi ɛkɔma amahene a ɛtwa ahyia nyane amahema a ɛtwa ahyia nyinaa abrempɔm ɛne ɛba pɛnyina ahyia ha nyinaa asede akɔma obi bia wɔse wɔda Denyase atena akonnwa ɛne Denyase ɛma nyinaa wɔde obi bia ase zio yɛwura se wɔba no wɔamasa papa mu yɛwɔ mu ɔbaa sɛ ɔbaa ya ɔbɛka Denyaseman abom ɔbɛka ne ba ho na n'akɔ sɛ yɛ na ɔtɔ so mmiɛnsa ho na waka Denyaseman abom ɛno nti wɔama ne papa mu na mmom ɔbaa ne kaba mu ɛne putudwuma sɛ yɛ Denyase a na mmerɛ bi yɛka ne yɛkaka Nyase no ɛnyɛ saa biom Denyase yɛ amahene taatiri no na Denyase ɛka ho bi ɛno nti na wɔba sɛ wɔbɛpagya Denyase zio ɛno nti yɛ Anima sɛ wɔsrɛ sɛ obi bia ɔbaa o bɛrima o obiara kana kɔma to ne yam sɛ nneɛma bi na ayera firi Denyaseman na yɛhunu no na apɛ so ɔbɛka ne ba ho yi yɛbɛhunu yɛbɛsɛ hunu apɛ so bio Anima sɛ yɛn nyinaa yɛnka mɔm ɔbaa sɛ baatan eti Denyaseman nyinaa ntaa n'akyi na ɔno nso ɛnka ne ba ho na yɛnka mɔm yɛmpagya Denyaseman ama Denyaseman ɛnya ne gyina pa ne fapem ɛnsi na ɛnyɛ sɛ afɛdeɛ yɛbɔbɔ Denyase di a nyɛ fa bɔbɔ akuro foforɔ so edi ɛfiri sɛ Denyase ɛna pia kwantire na ɔpia akwa afei so na Anima sɛ ɛsɛ skuul da ɛwɔ na adwene mu na ɔkɔ skuul na ɛno na ɔde bɔɔ ne berɛ nti no ɔserɛ sɛ skuul deɛ ɔfɛ ni agorɔ awɔ ne mmɛm ha so ɔbɛtena de skuul akwadaa bi ne nam fie anaa de skuul akwadaa sɛ ɔnyɛ scholarship a na ɔno ɔyɛ baatan ne wɔtɔ daa bi ɔnyɛ bi da wɔama ne saa da wɔama mfa ne saa bɛsisi ne bo wɔama ma yɛ tumi na ɔbaa sɛ Denyaseman bɛbɔ ne to papa afira wɔama sɛ ɔne n'ahemfo bɛkɔ na mu ɔbaa sɛ Denyaseman bɛbɔ ne to papa afira ɛne to ɔbaa zio wɔse obia kwan ma obi biara sɛ obia ohia ne biara no ɛbɛtumi aba ne nkyɛn deɛ ɔmpɛ ne sɛ ɔbɛkɔ obi ho asɛm akyerɛ no ɛne deɛ mɛɛma ɛno deɛ yɛ nti na ɔbɛdi akonnwa ɛmɛsɛ obi ankyerɛ no ɛnyɛ ne ti na ɔbaayɛ daabi ɛne deɛ mmom woba na agye adwepɛ ɛbɛma Denyase apagya ɛno na ade ba na ɔhene wɔyɛ sɛ deɛ ɛno deɛ nyɛ no bi nti na ɔbaayɛ na ɔbaa sɛ ɔba na Denyase aba ne to papa afira obia no kwan ɛto hɔ ɛnyɛ ɔhema a ɔbaa no ato ne punu mu na ɔba ne baabi afa na ɔgyina akwan no daabi ɛnyɛ no bia sɛ suo tɔkora no a ɔbɛbia puro ama waba ɔso ɔde obi biara ase ɔde otwa de abɔ ase mediafoɔ ɛbaayɛ wɔso nyamefoɔ biara kɔdu asomdue mediafoɔ ɛbaayɛ ɔde obi biara ase sɛ adeɛ kye na wote sɛ akokɔ bɔw a na yɛ aseda ana ɔde ma obi biara na Anima sɛ ɔde obi biara ase ɔda Denyaseman nyinaa ase ɔsɛ wɔda ne kunu ase ne kunu kyasamu a mmerɛ bi na ɔbɔ rasta no ɛkyerɛ sɛ akonnwa nyɛ akonnwa ɛtetɛ ne bia daabi ɔsɛ wɔda ne kunu ne kumafoɔ ɔde obi biara ase ɔsɛ ɔda ne maame akyerɛ sɛ ma ɔso ɔda ne papa so ase mo na wode ne baa wiase na sɛ na wode ne ba no na akonnwa no so edi n'akyi ɔdɔm ase piao drums no come in better than 80 you be with see and then I must say you catch a capre be here na shake okay na my here also am my max like I say to us one chabe way chabe me the boy me record here ade na wa my closely Denyasemanhemaa
tiame yewure bekasa nti media for na mo wa no media for no ha mo de na mo me kaka na hema akasa nti programs bekasa sabe yewure akasa wie tumadi no eko na wie na aboa no ho so abeda ase mai aha zio yewura se aya no makola maame aya adwuma no ejina ati amano kasa bia sese oka bia ne maame aka we je se onu ne ho zio yewura se edi kan wadana nanu nyina ase ose wada amahema amaso kwantahema adekrenya ene aboafo amahema ba ye nyina yewura se odo bibia ase yewura se emla yekoba mama ne na abeyewi na so odoso nko a omodi aba kire se apa amanse benya na tumapa efra zio wasi aya busia ewo atiase odo amodi ababo odomo no aya ne fekeke na eburo so yewura se enka bom se ya enunti mama ne ka wo se ende ade edo odo babo odom yebo efi na ko nyina atiase busia enka bom se ya no wowe se sa enka bom boyi ebeta ho da bia yewura se wada denyaseman atankonya nyina so ase se ekaboma ena yenyan sa ana denyaseman kanyefo eso enyanza zio ose oba ye onim se eniema eguso enyini na ne nyina ne se ne maame ebeba na bibia timi akoso ede ode ne maame aba ache denyaseman zio osema munim se eba de o maame ne wa ne ha de yie pa enunti na se kwan ofaso na ne maame eba bia no eso ofaso ma ne maame eba zio ose da bia na ne pa ya obo ne se obenya ne maame zio ose si e Denyasemanhemaa idie ohema ba akopɛ ɛna wa ayɛ frɛ no na Anima Antwi kuroma yɛ sekan ɔno ne ohema ɔwɔ Denyasemanhemaa asese anyɛ no si ohema ɛyɛ ba zio ɔsese sie ya na ayima bɛdra bi apɛ da adwuma na nanom de soma no ɔne ne maame bɛka bom na afei dwumadie nyinaa no ɛbɛtoa so wa no zio wasi nieme buwa na watia na mama se amamre kwaso no ena nana oche uma kruwe so uma kruwe ebi amamre ya amamre etu wase na de hye aya yensua amamre yensua amamre be hu se ne amamre so etie zio wasi na ye dobo ene oyi ni maame ekire onya ni maame awie afi na obobodwa na afi ono mani nyina ehia ɔsi ɛne so ade kuro deɛ ɛwɔ hɔ nyame de kyɛɛ no nyame so de kyɛɛ ne maame a waba yɛ ɔmo nyinaa ka ɔmo etiri paa ho a ɛbɛma Denyaseman ɛnya ne toma paa ɛfra zio ɔsi ɔyɛ nɛɛse ni mapa ɛne wapa no na nea ne nɛɛse ni nko a na yɛ wuyɛ ɛne na dɔyɛ ɛne na yɛ wɔhyehyɛ a ɔwɔ ɛde ma Denyaseman ti ɛna oyi ne sɛ wɔn ne maame a obetumi abɛboa ma Denyaseman akɔ so zio ɔse nanano bia de ka pɛgye wɔ mu nanso ɔdɔmase paa wɔ mmerɛ a ɔma bɛsrɛ wɔ no yɛwura sɛ mediafoɔ nso baayɛ aseda paa na ɔde da moɔ sɛ mo nso ɛbaayɛ yi mo nso mo abɛtumi abɛtwa ɛde kɔ amea ho sɛ ɛnyɛ Kanyase mmom ɛyɛ Denyasemanhemaa maahene yɛ opia kɔnkyerɛ pia kwam etu kɔmɛnhyia a ɔnɛ te baatoma ne asafo efifi kɔntrafoɔ nyinaa bɛkyɛ awie
asafofo nyina so akɔkyea wie ansa na Denyasemene asɔre akɔkyea ne bɔbele no ɔsɛ akɔnya nya akɔnya ketewa na sɛ ayira ya afɛdeɛ ɛbɛda baabi a ɛda na ahyɛ ase bu ɔsɛ ɛno na ayira ya yɛhu baabi a ɛwɔ afɛ na ebi ɛka deɛ ɛpɛ ɛnso otufo ama amammerɛ no asa ayɛ amammerɛ ɔbaa yɛ baabi ɛsɛ sɛ wɔtena no ɛhɔ na ɛsɛ wɔtena ɛkwan yɛ sɛ ɔfa so kyea ɛna ɛsɛ ɔfa so akyea wɔ Asanteman ɔsɛ si ɛkwan ɛdɛm ɛkyerɛ sɛ Denyase no ɔyɛ Denyase zio ɔsɛ sɛdeɛ maaso kwatae ma ɛwɔ ha yi yɛkɔ a ɔmo nyinaa kɔntire fokuyom ɛwɔ akwam fokuyom hɔ na ɔmo nyinaa ɛwɔ sɛ na ɔmo teɛ no saa pɛpɛɛpɛ na mo wɔ ɔmo saa ɔsɛ ɛno nti yɛto yɛn nsa frɛ ni wantoto ne nan ase kɔfi sɛ ɔyɛ amanseɛ ni adekenya yɛ amanseɛ ni na amoafo nso yɛ amanseɛ ni zio ɔsɛ ɔda Denyasema nyinaa ase zio ɔsɛ asede atwa toɔ koraa ɛyɛ ɔno ani wura Asantekene ɛna ɔda n'aseɛ sɛ deɛ yɛhu nyinaa ɛyɛ ɔno na ama yɛhu no saa ɔsɛ nana sɛ etu abɛbie ɔpem soɔ asede atwa toɔ ɔno wɔde ma no efisɛ deɛ ɛkɔ so nyinaa ɛyɛ ɔno na ama ne kɔ so saa ɔsɛ nyame kɔ so nhyira ɔpem soɔ na ɔmo ne ho ban na wɔnyini kyɛ na ke Solomon no ɛna no so a ekusi sɛ nyame bɛto ne saa afra ɔsɛ sie so wɔ obi sua ne deɛ a ɛyɛ ɔno ɛna obi sua no ɔsɛ ɔde obi biara ase ɔde obi biara ase ɔkɔ akɔgyina na wada ase ansa na yɛwura pagya no saa na ɔkɔ akɔgye ma na afei wada ase na yɛwura pagya no Tobo ɔpem soɔ wɛni mi daba ɔsɔmɛni saa de tie sɛdeɛ kura aka dwumadi na ne deɛ bɛwi na ne sa eti sanahene wɔ ha ɔno na ɛbɛda ase nyinaa ma photo tanks na wada dwumadi nyinaa ase na apa ne mu ɛsiane sɛ amammerɛ kwa so no mpakyɛw media no mommra na sanahene na ɔno ɛma yɛ ɛma sɔfo wɔ ha ewie asa ewie na ɔbɔ mpaeɛ ɛde egu dwumadi no so ama yɛ closing prayer no ɔsɔfo Bismarck ɛwusu wa a ɔde yɛhyɛ ase ɔna ade bɛkɔ awie eti ɔmahene sanahene wadaroma ɛbere vote of thanks yɛti o Ebra ajame another one mesre na Ebra Denyasemanhemaa Ema mekasiye Denyasemanhemaa ane Denyasemanhemaa atekuna akasele etwa nyara nananam amahina owe entemha nananam mahima no da no so entemha aban penifo MC aban penifo awaha Israel ijira Petra ana kusa ɔtɔso mmiɛnsa de asene anam ɛde asra kɛseɛ ɛde ma twɛga mpo Nyankopɔn a ɔbɔɔ so ne asase ɛde nanam mponya kɛseɛ sɛ ɔmaboa bɛdwumadi ati sɛ ye aba awieɛ kamakama ayɛ fɛ ayɛ nso ɛde sɛ ɛtɔso mmienu bio ɛde ma yɛnkasa awura sɛ ɛde da ɛpa a wɔsoyɛ nanam da ɛpa ɛso no ɛnɛ na mo mpa a wɔtuo na nnɛ ɔmmeanya Denyasemanhemaa aseda ɛyɛ ne deɛ ɛkɔma no na ne nyinaa kyɛ nso ɔpemsoɔ Denyasemanhemaa Asantene nso Benjamin Ranam de asa kɛse ne ma papapapapapa sɛ mmea ho nyinaa sɛ nyinaa ɔno na wayɛ ama aba afei nanam amahene nanam amahemama a ofi bɛbɛ nyinaa Benjamin Ranam de asa kɛse ne ma ho nyinaa Benjamin Ranam de asa kɛse ne ma ho nyinaa ho bio adehyɛfoɔ yɛ efiri
adehwɛfoɔ wɔ ha yɛ mbɛka yɛ ho bɛ biribiara kɔ so ama yi ɛgya wura na mu de asɛ ne ma mo media yɛ mo ba yɛ mo fura mo nyinaa mo ba bɛboa yɛ ma ayɛ ka me na ɛgya wura na mu de asɛ ne ma mo security ɛnso mo nyinaa wura damasa afei de na asiman nyinara yɛ a ɔbɛtutu mu yɛ a dwumadie wei ayɛ fɛ kabɛhwɛ no nana ɛgya na mu de asɛ mo nyinaa mo mo firi akyirikyiri ɛyɛ ba yɛ nyinara nana mpa yɛ sɛ ɛfɔmu naa ɛnkɔ baabiara asomdwe no wɔabere obiara ntontoma aseda koto ɛbɛgya me wura na mo dema mo nyinaa na wada asia media wa na masi ɛhwe no ano yi me fi mu a ɛka ho bi ɛwie pe da wo mu na asisi yɛda wa so wa media nyinaa ɛka mo yɛsrɛ obiara fa na deɛ tui obiara fa na deɛ tui na chame ɔsɔfo bɔ mpae o na kana na bɛsɔre ana sɛ ɔbɔ mpae ama na ɔbɔ ha nti ɔsɔfo ba tɔ ɔdɔ bɔ tie mu na abusua sabre de Denyasemanhemaa mamre na mani kwan so ni outdoor no anase yes yi no ede no akire no adɔfo no ɔyɛ ewurade na aba awiye no nti afei ni ebo mpaye na ede dwumadie ni na yɛbɛhyɛ sie aba awiye yɛsrɛ ewurade sɛ ɔnhyɛ no hɔ ne ɔhyɛ no hɔ ne ɔnyam de a aduru berɛ a ɛwɔ sɛ ahobrɛaseɛ mu yɛ nyinaa yɛsɔre na yɛde naaseɛ ɛma no ɛne deɛ sɛ mu ɛbɛtumi a kyerɛ wo a wontumi nsɔre obiara nsɔre na yɛmfa ɛne deɛ ma awurade menya aba deɛ dwumadie ase no yɛsrɛ wo sɛ bɛkan ho ɛsiane sɛ woyɛ sɛberɛ sesafoɔ mpaebɔ tiefoɔ awurade a wode mfitiaseɛ ne awie wokaa bio yɛda wase sɛ titiri nana Denyasemanhemaa maa kwan ɔpemsoɔ maa kwan na Denyase kurodua ne Akyease kurodua nyinaa yɛko sɛ dwumadie ɛbɛba so yɛda wase wɔn a ɛfiri akyirikyiri ne aha nyinaa bɔ mpayɛ sɛ awurade sɛ Denyase kuro yi ɛbɛyɛ krabɛhwɛ ɛsiane sɛ ɛyɛ wo pɛ sɛ ɛtumpɔn ɛyɛ wo pɛ ɛnya nkabɔ mu ɛyɛ wo pɛ sɛ kuro yi ɛyɛ kɛse wonam ne hu dɛ baako a yɛsrɛ titiri sɛ nyamesuro nipa no bɛhunu sɛ ɛnkyɛre deɛ a Yesu ba nti ɛwɔ so awurade yɛda wase sɛ ɛnɛ dɛn wama na bima Antwi kroma a ɔtɔ so mmienu dwumadie wama n'aba so ɛyɛ watom dɔta yɛnim sɛ bɔhyɛ a wahyɛ no ɔni ne ɔni ahoɔden na yɛnim sɛ woka no ho a ɔbɛboa nana Denyasemanhemaa ne no kɔyi se man so yɛsrɛ sɛ ɛnwene nea wobɛnya firi nana hema na ɔhene ho na mmom gyene ɛkwan bɛɛ na wobɛboa kuro yi bɛtumi atu mpɔn ɛyɛ shared responsibility ɛno nti na yɛsrɛ sɛ obiara teɛ mmabaa nkɔkora obiara bɛyɛ ne fam die na kuro die ayɛ krabɛhwɛ yɛnim sɛ Kristo a ɔtumi ade nyinaa yɛ ɔbɛma asomdwie na kuro ayɛ kɛse na ayɛ krabɛhwɛ Kristo ɛyɛ wadɔn no kwa ɔma yɛbɛfiri akɔ ɛsrɛ wo sɛ wo a yɛbaeɛ no saa deɛ akɔ asomdwie mu yɛnim sɛ Kristo woyɛ nokwafo nhyira nka wo din wɔ Nyame yɛgya ɔba ne wɔ nkonkommire mu amen sɛ obi afɔ no wura ɛbɛsɔre yɛwura sɔre o yɛwura sɔre o yɛwura sɔre o ɔba yɛ sɔre o Denyasemanhemaa pɛgya ne mu sɛ abɛ ɔkɔ akɔkyia ne maame yɛsɛ moma kwan mu ɛda hɔ na ɔkɔkyia ne maame amammerɛ kɔ so
come now about Chiana Mammy. Yes, I say, Oma, the media, they share with some of the night, the media for a share with some media, and job for the so good speaker, the chief air train. Why the media, they share with some Nana, the pay for some country, say, media for the speaker, the chief. Some of them are about it. Oh, but Chiana Mammy. Oma, come now. Oma, here, but Chiana Mammy. Oma, here, but Chiana Mammy. Nana Anima and Chukurama are possible. Denyasemanhemaa, the baby Tiano. The baby Tiano. Omar here, Chiani Mammy. Omar here, Chiani Mammy. Oh, Chiani Mammy. Ah, I have fair. I have fair. There be a Chiahima, and I don't watch him out now. Federal. But so about my man in a ometia.
just look at the love, enjoy the celebration of the unity. Yeah, that's my contribution. It's an honor to celebrate this grateful occasion. I am in fact, I shall make it. Of the Denyasemanhemaa state, in better words, of the traditional area of Denyasemanhemaa. No other person than Anima and Konama was separate. Fire, I can say, it's a winner of British. You know, I'm when you're in your own show. But you not watch anyone watch it. Yeah, oh, baby, don't say, by a moment, they want to know.